Mesra Rade. Nami Mwadi and Nansha and Dean Kron Kron. Hey! Messiah Yesu, agyenkwa, amansa vedio, makame intasemo. Messiah Yesu, agyenkwa, amansa vedio, makame intasemo. Fiti dachi chiri eko kwemre santne. Ananu yes di nesia fo no pray Samaria na ya na kwam de ne pa enti o ka che nesia fo so mo konkoto dia ne mra efe na nka ne nkwa wo hu ma mi bi se wo se show e bra wo se no hu ma mi so kakra ma na ntia bre mi fi yudia eya ma me no nwanwa sanse na yudia fo ni Samaria fo nka enti na adwumi ye na basa Wana Yesu said the same, Mammy, wouldn't you will be so with Shia? And come back as one down goes you. Now, Mammy in Tiasia, and I need to Mammy. Wana Yesu can as some Wakani in Tasam. Ebo Mammy Pisa, or one of them can tell to become Samaria. What did any Mumbe, or what would do at Nasam Tuja, and you will pay down and Yesu will be a kind in Tasam, about the Pisa, anyone. Messiah Yesu, amansa vedio, makame intasemo. Messiah Yesu, agyenkwa, amansa vedio, makame intasemo. Anani Filipo no Nathaniel no se na te me hunu Yesu Joseph bano nyati fo de hwa ne Hong Kong no na te anye ni kra sanso ni bia ni obefi Nazareth aba ancha bia no osia Yesu o wana Yesu sia ne nkom was Israelia na da bia ni ni mu eya na te nwanwa pa sansa na Yesu ni ne bia ona Yesu sanka kira ne se aba ni Filipo jina borodo madia na se no wana mi hu wo na me kira se nya we nkwa so na behu se sure bua abofo die frisa ne woni pa ba ne so eya na te nwanwa pa wana dinasem tuja Yesu akana hintasem Messiah Yesu, agyenkwa, amansa vedio, makame intasemo. Messiah Yesu, agyenkwa, amansa vedio, makame intasemo. Many okwan no kore ene nkwa ye nipa no esani fisro se onipa bia bedi ane na ne obedi nu onwuda na ebom obenya da nkwa na bre pi wo meje fie anka etisa kamaka kire mo se bikosie se bebi mama mo da nkwa bodo Yesu Kristo okwan shodo kwesi asante Yesu hamashia